bronya bosome no na ye wo mu no na bambofo afi wo madwuma se ye ne tenten ni nyina ne se wo bo nipa ho ban na wo bo nyapade ho ban ne nkwanhia ahodo a edu bosome we mu ehye sia nkasa te se de December ne de nkwanhia bosome na nhyehyem bi a won de atona kwansuo ni ahyen tracks ni bi wo ho a efa ne ma bro so nti ne ani kwan se efa na fa obewie na ehwie agu kwan na fe de nkwanhia bi ba Adom Kasee etwaso Isanse posi adwumayeko no epese obo manfo ho ban ewo enkanka bronya bremu enti wode hyehyeye bi aba wato ne din police anti-insecure loading enforcement strategy ya wo mo a ehyehyɛ niema bebre ewo ehyen mu no wobema wo no mu eniema dodo a wobetimi afa ya emmoro de ehyen ne betimi afaso posi adwumayeko nkrata wode betu dwa no wo kyerese wo mo ye hyehyemu wo apuye mantemu na wo hunu se be se bosome miensa nie no enipa binom ehyehyɛ eniema ewo ehyen mu a ebro ehyen na hoɔden eso a ebi etimi kosese esi kwanso esenti wagina so akere ahyen be se aduonum ohunu se ewo sesa nhyehyeye yi no wode eba omaiga ne mu na obibia etimi ediso esenti wone cargo association Chako and Timber Drivers Union awomo ewo maimu ebedi hyiemu no aye nkyerɛkyerɛ ama womo no abɔ wokoko efa ehawo a saa no yoye no ede eba akwantempɔn so ene nkwanhia etimi edeba wo fa saa kwanya isunso ede ato bibia enim se wonfo ahoɔden enter posi adwumayeko no achi sebayi a anti-insecure loading enforcement strategy ya posi adwumayeko no ede aba no ebetimi aboa ama nkwanhia so ate ewo yakwantempɔn so na afi bronya bre yi nso etimi abɔ ye ho ban ewo omayi emu.